kwa ba na me na se wo hwa Adom TV bedwam so kase nsem wa to yembo ase aboabo no meet aduenu edi anim me de somo se yen kase bo na nsem no de obetie bi ene se evutu akwa ma Christopher se wonhwe na afi won tekuni onsempo won famoa na National Cathedral ya mpanimfo si no wontumi enwie ne ntem sanso ena boadwa hene so ede yefutu ama ya abatan ne manfo se wonhwe na homasua ne ahonidie ho nsem woma no ensi wonom eni so na Dr. Kwaku free ye chemu a omanfo se wonom empe eye MPP na option no na SNDC no eno de enkoye kra ne nsem no so woka eno no we ne nsem wahodo bi na mde so mo se bedwam so kase wuhia me ayafre me anno chewa ba ajwa se wa fe nsem ni nchiemu no gigidam we na memfanto so ema kwancherefo panyine ya wono ena bohwe National Cathedral no ye wo mabedwako no eso Dr. Paul Opoku Mensa de adehwede ye moden ato ye Christopher ko ye wo my Ghana mo emfa ho ne asorekro se mo ye Christopher nko ade wo chemu a motaku ni mo sempoa ya se de Ghana mampanyine ahye bo se wo sia so dan kase ahye rade ni monyamo no so ye Christo de wo se wo de beka ho bi se be ya obetumi asie wo chemu mampanyine na wo se wo ye de nanso omani ye de ne Christopher nyina ye de nti ene ekosa nti wo mwa bia na de abo na ne sie no etumi ayewa no wano. Mr. President, for the record, I want to state categorically that we've accounted for all the monies from the state to the National Cathedral project. And this accounting has been submitted to Parliament. For purposes of clarity, I want to report a verbatim memo I sent on this issue dated 19th January 2022 and addressed to the Clerk of Parliament. The indication was that the government had given us 339 and we could account for 225, leaving 114 million missing. And wechi ena Ghana mampanyina na Dankwa Kufuado editu dwase abedwafo a womo ena ehwe National Cathedral project iso woko wanimpa ewo ne hyehyeye emu na sebeye no manfo ebehunu se mampanyini naniku ade a woye no hunti wode Ghana cedi empem oha 100,000 Ghana cedis ema secretariat no se wonfa moa na edan ya wosi wontimi emfa enkukuru ensiwo wo hye wo bibie enkuran se Ghana cedi oha bosome die wontu ya emfa moa se beya obetimi esi edan no ewie ntem. I made a pledge to Almighty God that if He was gracious enough to grant my party, the New Patriotic Party, and I victory in the 2016 election after 2 unsuccessful attempts, I will help build the cathedral to His glory and honor. I'm therefore committed to working with the Board of Trustees to ensure the completion of this project to the glory of God and the edification of our nation and all our people. And I end by making a donation of 100,000 cedis to the project. Free National Cathedral sense mu na afi yenkwapo ye mantemu denchembo mense no emu na akopiem wo hono mu a manfo ye wono mu abuadua afi na bi ye bia no ya wono edi mawo afahye no na afi ya esi die na no wodie no na opanyine wono ena wote adwam wo hono mu se wo hene ede adehwede ene afutuo kwa ma manfo ne abatan nyina se wo srada se bibi wo hono ma wo se wo mu wani kwa ho aye oba ngumasua afi sa pomode hu nsem bekọ Yesu agisa honidie gina brane ti omanfo wo buadua nyina anfo wani ensi enhumasua ne ahonidie ho nsem so sebi o masetire mu ebetumi akoyi manfo de bakofo na mu tre bala no se school no aho faso ti efe aho ni sire ye ko su bienu a mesanka no ye aho di se o ba je a o ka se sebi aho bi dabi aya se bola obi ba sa lura na de ko so kasi ebe ni na asa na musi mi na je pa na wa na ba betu se wa bo mura no na o so wo shi ana wa shi na ba betu so de die awara no ba mata ka so na sama na e de wa ko e do ko so a me de ni mu pa se ko tu ka tu aso. Eguswa ejina hemfo bonom ensem no emu nana okogie to amoako agiman ono ena woye asante achim dawre so ehene no de adehwede mu oden ato eye ehemfo ena afei amanyofo mpanimfo se wosrada wonka wontam emum wochemu ase mantem bia na ase kurobia betimi etumpon a
just one here one hono any abana musini and afe mrashe bedwafo mo hwɛ sam potem ho no so be ka bomu na mpuntu dwuma esafata na tumi aba ndise koba se ohene na afe abana musini omo twɛmanso a na se sam potem ho no no nya de se mpuntu ebetumi aba nti wode afutu ama na nanom hemfo ene afe amanyofo se wosrada wanko humom na mpuntu emro my gane se MP for no eba ha yentri ye ni hwe kuru omo fi se ye wo Ghana moto the two aba no just like that ye kwan hwe kwan ya ye yi kwan we ye fa kakra ma yen eno ano no ye school dan ma ya bo modran ma JSS aba eba ye mo se mo di kanea ebre kanea no ebepem ne kanea ne mai na campus computer kwa yen afie enkranfo no mo ne so pepe ye di ka no ye 100% ebra ye ni computer kwa de na agenti na se aba ne ntimi a omanfo no so emwaye especially assembly for no edua ne abu abomfia and they say no yes aba no se wo ye aketua bia nsa enwachi ena abusua panyi na wodawre so owusu frimpon enso ede afutuo ema amabunu no ebi amse bebre nyetin kan bebre se ye school kwa nkonwa ni nti nsonso enom no so no se nipa do so ha kanene ye no so sa ye hia mo president for year yenu mai but se em se ekofo nipa na do so mo nti on be mai nsu a do boy pa boho no ba bitu bia kan mama ya we be happy ani hia clinic nso bi yara ji sa gugu hospital according to there anka yanso mu oden ti no se ke betimi a unya djuma yo ha na wa yiro ho na o jaboa o man pa se ka betina kum na se fu kura na be ya be yi ho aye Dr. Kwaku Efriye eye sefi yo so aban ye anamusina na se brashe bedwani ya wo ho ono kure ya no na mpanifo na se Ghana man mpanya pa no se wonye swafo yo behwe eye empotemu afi abodi mu nyansape na abefo ntente afidie kwa so ho nsem wo kyeremu a MPP amonyoko ne ye na famu die na se Ghana fo so abere MPP na se BNDC amonyoko no kofa de na se ase de wasa akapuma na wanwam wo no wo kyeremu a NDC amonyoko no enhyeda enni ekyiremu papa bia ede magana fo ntisa abato brene so na wo pedo besa ye adwuma pa ama my Ghana onkoso anu onto aba no MPP amanyoko Ghana for wa trouble ya family baby it leads to government price be go anso mi nyan tise na nado aban obi bompa yes ngo Ghana for no yes resentment disappointment say so mum say the NDC alternative is horrible the NDC enuntie my timu so yende they are no alternative they have no plan omo de bia mo criticize e dey be alternate plan pa MPP ba ye wo plan you also akra me wo plan enwachi osan ka de to aso se atoye tifi mantem mu wo mo bo ho moden pa ya wodwumadi awodo bi ede impuntunwuma ebe o man mu senti NPP amanyoko no eye wasade se wotimi ahwe na mpuntu bi a mantem no ehia no wode ema wo mu into your contribution to the national effort and here easy sir until we must have our development and that is why you're creating a region so we are very proud people we have contributed to Ghana's development and Ghana's economy until we will continue on that trajectory many time there I will lead my people the MPP now what the best plan the best strategy I develop with this country Yemfri hono na yenko bebiani na enche bia ne beti odwase so ko bebiani line so na afi bebiani old town sade omanfo jeja wo mo na basa ma school wo kora no na wo twetwe mu ne achechefo de wo mo choko nyina agu ho se be ya omanfo nhwe na wonya asubara na wanyaye a nya de so bekwa akogina saa jana ne mu akira de sanse omanfo atoto wo mu ani awe classroom hono na wo mu ja wo mo na sabe ya sabe husemi ano ebetumi abrase na se tu obetwa enti no na DK crunche yo no kroya na cheso ye sompahene wo sefi anwea so traditional area rotima kaka na nsase jana bia ye mako eye dumienu ne owomuo dan ne wasi na emu jana ne ye mako edumienu ne womuo na se seat no betumi akobie bia no se omanfo nye sabe ya sa wo ha no onammo no ano betumi abrase edu baabi a obi pa na nso ehye ne dan onyimpie ebia san ye nema ye ton
ene ya hofama ye wonti no ena bebre no susu se ebia ye wobi ba ye gidi se ebi mu wobi sen yen de a ye wei ti sa nkofo ati sa nyina no mitu omfo se nyame ensem sila no ene na ma onipa eye odefo ye hyase ne nyese ne ye hyase fi baabi na ye fi sa ade a ye de ma no ye de ma ne anu ye ho keke ba ye guso a ye ma no ene nyame nam so a odi ehira yen enti ye ka kire omo ewo bi ni se nyame hwehwe bibi afi omo ho enwachi omanfo bi a wo bibi ani ya wo mo ne benya saa edan yi ehon faso ene amane boni etwetwe enkomo ade na na ba be no asombo pa na aso ye ni na ni nyina ne se ka ni se nyame nhira no na onya ne kese na ma adom na aso no so na enso ne so na bi nsa amoro so won sa ma ya fufuro nka ye ho yanga se waya ade pa because enya ni pa nyina na enya ska no betimi ya yibi aya adoyesa eni agi na ese ni bola so ni toilet the toilet ise ya chapa na nyame aya adoma papa ye hu ni bo na obebi amenti dia seda ema no Jacobu Patabo ehema etumi aboabo ne ema ne akade ano ya wotumi ede akwakoche biaya enkoda wo ye nyanka wonum egu ewoye anua nkwanta na opanyina wono no kofa Save Our Lives Foster Home ebebo ade Mama Paulina opay na wode adeswede eto Ghana for ya nyankopon ato mo nsemu nyina ne se wosrada free ne kwade ba ko mu hia odi nuane ne ntade ne akade ne anomde no to nkyane a kwada no per scholarship sanse bi won mo madwiri mo bie pa na wono ye na fa mu de mo maduane di mo mba bi do ntitro no na afa suku asem no sanko manfo betimi asoni mu e scholarship famu a na mankore yetime sua de adurachira enka beboa pa enkola ewo ha 34 but ebika ho emom nyina ye 54 ye how pa de ni nyina ni sika so wo hwe ha ya bibia ye bia e sika ne de ye friends ye tu enkola no school fees so de beboa mo matumi awie om tertiary programs no na me nkan tu ye ho bebre ye nurses architect wom managers wom company wa hakra wa employ nipa for ena I mean chese they are in there tutors wom bebre bebia government officers wo ho no omonso yire omonso ye den ebeko nti ehopa na ye ni ehwe se ye betumi epia wo ma omonso abenya omonsa no adwuma na se omobenya baabi aye adwuma nanu si yepe ena nananchiwa afra wotosom yenu Jacobu Patabohima enso echre de kodie pati ye sheni nkran ya wokokoye wo mu a e wo Save Our Lives Foster Home adoye na ode nsema wudu bi etudwa afiwe ye se meye ema enkola nyina afibia me kromufo sisi a me no kase ye ko ne akoye party amom nyoma kakra ye nya ya ye de bae enuane nyina de ye de bibae na sika kakra ode beboa ti sese ne no kase obi eko school ohia moa no no so e de besoso no ene ye de baane me se kakra bie nsa de ubenye bia ebetimi aboa omu ni bikura enti mesere se obi biara a obenya kakra bie nsa no momfa memboa na emofra omu hia moa emofra emobo everyone man ayen consent fufuro emu a na eyempra yeso abato mpesua no eyembra shebedwani yo hɔ no Davis opoku ansa obone mra ne se OPK wode ade hwede mu wode aso Ghana bayanim ne aso ye hwa honede ho nsem so se wosrada wanka bi ma Zoom Lion for se ekromu bete why na honede ho nsem bekoye we monti awodo so a Zoom Lion edimu entintimanti adwuma ye fo no won hwe na afi aban entimi emfa ye sika kakra nka wakati on se bia be hye wo mu nkran na osore anopa wode anigye be prapra monten so se aban ebone ho modern se o musika no beba wano se sikane sakra na se de bia na ba onim se obetimi de aye ne planning e de aye ne budgeting ne nuema de tosomio no sikane so yade a se bi uswa say for a very long time no aban ento mu ti e be sere aban ene Zoom Lion Ghana Company Limited se yesere wo mo enhwe kwan a obetimi increase wo sikane kakra ma wo mo na se bi wo manya bi di ahwe wo mo yire ne wo mo ma ene wo nananom wo fie enwachi ena sanitation manager ya woko South Mensini no emu Welbeck Dija enso ede wo hawa wo mu ehie sanse wo mu eni adwumayefo dodo e wo adwuma wo ye no emu etudwa
ya wa ha bebre wo mention mo kyerɛ sɛ ohu ya dwumayɛfo mo so a afia so bebre so ya aged ana o manyenye ma adwuma no abre wo ho nti yɛsrɛ MP sɛ obetumi aboa time a on be fan nkrɔfo adwuma mo a on be ma youth no ebeba na on be sa afa nkrɔfo dodoɔ kyerɛ sɛ baby wo mention mo a because wo so ante adwuma no entumi nkɔ hɔ ne krakra na zoomline adwumayɛfo bi ene yamane boni twetwe nkomode aseda ema amrahye bedwani